Adɔfoɔ meda ase, me din de Prophet Eric Akwasi Antwi. Na Prophet Eric Akwasi Antwi ni nso ni a na Attention TV ni o, waa wonim. Na Attention TV ni deɛ a na mepaakyɛw tie me yie na hyɛ me nso sɛ efie wei mu ɛne yɛma nsɛm a akyea yɛtene no. Mɛpɛ sɛ wobɛhyɛ channel no na wahyɛ video no na wode wo comment aba na wama asɛm bi a yɛka no nso wode w'adwenkyerɛ abɛka ho na wɔbɛka abusua no. Mepa kyɛw, ɛnyɛ Attention TV nko ara na yɛwɔ hɔ, yɛwɔ Alike Radio online nso hyɛ fie ha. Woyɛ sɔfoɔ na wopɛ sɛ wobɛ preachi, wobɛka nsɛmpa, nsɛm kronkron, sunsum mu nsɛm, yɛto nsa frɛ wo. Fa odiyifoɔ nɔma na frɛ me, papa mete sunsum nsɛm ase, mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ. Mepakyɛw hwɛ screen ase number no yɛ 0543 41 91 60 anaa 0553 40 14 62. Frɛ me na mepakyɛw yɛnni nkɔmmɔ, nto nsa mfrɛ wo na bɛkyerɛ sunsumsɛm na bɛka nature ho asɛm. Ɛno ne vital point, serious comment a yɛhia. Attention ne I like radio yɛgye to mu. Ɔdɔfoɔ tie me. Ma menkyia me yere Queen Vasti. Queen ɛnkyɛ Queen bɛ starte dwumadie wɔ TV so. Na wohu sɛ Queen ɔyɛ biribiara bi. Mepa kyɛw ma menkyia yɛ papa Amen Church of Pentecost. Papa Onyame nhyira wo na Onyame nyɛ wo hyɛ wo den. Mepa kyɛw tie no yie na tie no yie. Tie no yie o. Nsɛm bi retwa gu a ayɛ begyabegya a ante naa Maka se, Ante naa deɛ obi de wo kɔ a na wokɔgu wo ho anim ase. Wɔn a wɔte hɔ no, animguaseɛ na wɔn ani gye ho. Apart from animguaseɛ no, ɛna wo sɛ ɔyɛ ɔdɛ ɔka me kuntunu hɔ. Wo sɛ ɔdɛ yamake, madware awie a mebɔ paada no, yamake to hyɛɛ me so, ɔbɛyɛɛ me fremfram. Na me so adeɛ no yɛ me dɛ nti, mantumi anyɛ dede. Nante na agye ho, nante na agye ho, nante na agye ho. Ɔbɛnyansani biara nni hɔ a, sikani biara nni hɔ a ɔde n'asɛm bɛkɔ ante na, agye sɛ ahiafoɔ yi ara, mmɔborɔfoɔ yi ara. Na wei ɛna nsɛm bi atwa gu, atwa gu, atwa gu, atwa gu. Aberanteɛ bi akɔtena ntenaa hɔ a ɔsɛ ɔno wɔde sɔfo maame bi ada, ɛne yɛfrɛ no Tasmore. Ntafrement. Na aberante yi kyerɛ a wɔse ɔne sɔfo maame no ada style biara bi. Sɛ maame no ka sɛ ɔyɛ nimfo ba a, ɔno nso kyerɛ no sɛ ɔyɛ ntafrement student. Sɛnea akoe ka sɛ wi teacher, ɔtumi ka sɛ wei yɛ Abeku Santana yɛ wi student. Aberante yi nso so ɔyɛ atopa mu student a ɔkɔɔ sɛ ɔkɔyɛ n'abisadeɛ wɔ sɔfo maame yi hɔ. Na sɔfo maame yi nso so sɛbi adiifoɔ maa no ankasa sɛbi tafrakyɛ bi yɛ adwaman. Ɔba akɔrɔ bɛdo Nyame nhyira wo. Wo sesere nso yɛ duro. Na sɔfo maame yi Wantumi anhyɛ ne ho na krakye nso yɛ atopa student. Na ɔde sɛ maame di nkɔmmɔ dɛɛdɛ atu n'anim. Na aberante sɛ mɛma taso wɔ ni ho ho ayɛ wo dɛ ntafrement. Na ɔtafere n'ayowa yi mu. Na ɔtafere n'ayowa yi mu. Owie na afei ɔde Moses ee mo abɛyi do fa bɔ po kɔkɔɔ no mu ma ɔkwan dam. Ma ɔkwan dam na asɛm yɛ anigye, asɛm yɛ anika na interprement yi krakye si so kapim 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 kapim. Sɛ video bɛn mu a anka yɛbɛfrɛ no sɛn? Anka waa wo deɛ gɛste na krakye wɔbere maame firi kitchen, wɔbere maame from kitchen na ɔde bɛdu living room, from ne living room to bathroom, from bathroom ɔmo wie ɔmo san ba bedroom, afei ɔmo de fi bedroom ɛdan ne nkyɛn mu akyi hɔ. Ɛno ɛna nnwom bi akɔmra kɔmra atwa akyɛ donko bi ɔpɛ sɛ ɔde mi ko kɔdi mi sika na me so mate ahwe ne dom. Na ɛno no, na maame no ate, odiyifo baa no ate ahwe aberanteɛ dom. Na aberanteɛ sɛ na ɔsi yɛ siri ma ɔhwɛ nea egu n'asen. Ɛnyɛ nkwadaa. Na maame gyigye ho, na ɔgyegye ho, na ɔgyegye ho. Ɛna krakye wie, atwa sɛ maame diyifoɔ baa yi tua ne ka. Wantua. Queen Foundation nso yɛ ase. Wɔn bɔ akyi dɔ. Me meda asafo a ɛyɛ God's Revelation Ministry ano as a general overseer, as a founder a Nyame soma ni no. Mepakyɛw to bo ase na yɛ ayamye na nya abadaeɛ na tu anamɔn bra. Okuada yɛ mpaebɔ anapa sharp ɛnodɔ ho ndelay na mmom gyina pintinn na yɛ na bɛka w'asɛm kyerɛ Nyankopɔn. Na ɔmfa asɛm no nso nwia wɔ n'akoa so mfa mma wo, na Awurade bɛhyira wo. Yɛwɔ Ablekuma Agape William Street. Ɛyɛ asɔrdan aborosan a yɛafuro so, yɛahyehyɛ glass. Mepakyɛw bra bɛka yɛn ho na yɛne wo mmom nsom, na Onyame bɛhyira wo na wayɛ wo kɛseɛ. Kwasiada biara nso, yɛwɔ online Alike Radio. Anɔpa yɛde bɔ mpaeɛ ma aburokyirefoɔ no. Nti mepakyɛw, yɛde link no to mu a, mepakyɛw wo deɛ bɔ so na ti, wo nso follow mpaebɔ no, na yɛmmɔ mpaeɛ mma mo ansa yɛastarte asɔre. Na Onyame bɛyɛ wo kɛse. na wahyira wo. Meda ase. Na wei ɛna maame yi antua ka. Sɛdeɛ aberante no kyerɛkyerɛ no, ɔkyekye kyerɛkyerɛ wante naa hɔ no, ɔse maame, makokɔ do nsuo yi, ntafere ma nti memfa mma kɛkɛ o. Matafere maame ayowa mu, maame ka sɛ ɔbɛtua me ka wantua. Wei na ɔsɔre yɛ a ɔde abɛsi ante naa hɔ. Mm, ti asɛm a akyene kae. Mehu baabi. Mpakyɛ mehu baabi. Na me meka kyerɛ sɛ me ne gye no sɛ me ne tena me wale no. Ɛma no gye pene. Nti ɔgye pene no, ɔde me kɔkyea ne maame ne papa. Ɛwɔ ɛɛ atimatim mu hɔ. Mɛdoma. Enti ɛkɔeɛ na wɔn nso ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ me nso medɔ akwadaa no deɛ a, menkɔfa me nso m'abusuafoɔ mfa mmra. Ɛna nso okay mate. Me nso metuu ka kɔfaa m'abusua de mo baeɛ na ɛkɔkyeaa abusuafoɔ no. Nti meka kyerɛ wɔn sɛ bɛnya 5000 bi a bɛsɛ nka mede ha adan. Na wɔka kyerɛ me sɛ ne sɛ kyɛ deɛ a wate. Ɛnya me sɛ deɛ wɔmpɛ bi wɔ wɔn area hɔ ɛma me. Nti wɔn fɛn ka yɛn sɛ wɔpɛ ase ne da bi wɔ baabi menkɔhwɛ na menkɔsiesie hɔ. Ɛna wɔn sɛ adwuma a wɔka hɔ yɛ tiles ne painting. Ɛna sɛ okay, na ɛnyɛ problem. Ba me wɔka me ka sɛ ebi sisi a meka mekɔ sisi dan no mu. Na me ebi ɛni n'anu ansa nansa na wɔka sɛ bi a wɔntumi me ntɛn bi mu a na mekɔ na mekɔ asa me bae. Ɔwɔ so wɔntumi nyɛ saa de no. Na ɔyɛ obi a ɔbɔ gospel. Ɔto nyame nnwom. Ɛno akyi koraa no ɔsan yɛ hairdresser. Ɛna ɔsan abue flesh wɔn nkurɔfoɔ bɔ mpaeɛ nti ɔntumi nyɛ saa adeɛ no na nso okay mate ɛna sika sɛ ɔmfa nkɔyɛ mesɛ ka sɛ sɛ wo sika no a wode kɔ wo brɛfoɔ ba a woatu kwan abɛtra Kumase woanya rent a wode ma nso ɔmfa nkɔto ne papa dan tiles Nti ɔkɔyɛɛ Nti ɔmfa sika nkɔto ne papa dan tiles. Brɛfoɔ ba a, wo fiada biara yɛde amu to nwee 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 mu amammerɛ a mobɛyɛ koraa ansa wakɔyi body no ato hɔ no. Wo sika kakra a woanya no, ɔmfa nkɔto ne papa dan tiles. Toa so ɛ. Nti mede maa no ɔkɔeɛ na ɔkɔyɛeɛ. Ɔde kɔtoo tiles no ɛwɔ ne papa fie. Nti owie a nsa too TV. Mekɔ penti hɔ maa no nsa kɔtoo TV ɛne ɛɛ. Yɛka ne sɛ decoder ne pan no bi maa no ma ne kɔ de kɔyɛɛ. Ɔwieɛ no ɔka me sɛ ɔmpɛ me biom. Mese mehwɛ ɛka a mabɔ no a ɛka Wɔabɔ ka sɛ? Mpakyɛ 200. Na wohyia na ɛde sɛ na akɔbɔ ka 200 million? Mpakyɛ mehyia no no mefa sɛ mefa sɛ yɛatra 6 months. Gyama wo masa sika wɔ mu? Mpakyɛ ae. Ɛdɛn na efunu kaa no a woyɛ sales no wode sales no nyinaa ma ɔbaa no adi? Ɔne na ɛkora. Ɔba no na ɛyɛ ɔ bank manager. Na wo ɔba no anim ne dɛm da? Wokɔ ne dɛm da? Ah! Wonkɔ ne dɛm da? Ɔnsɛ ɔkɛtɛ da? Yɛse kwabrani ba a ɔkɔyi body no to a bankye na ɔbɛhyia ɔbɛtɔ akranteɛ ɔba no egu kɛn so nwii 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 na ɔbɛyi agu hɔ ɔsan yɛ ɔsan sɛ gyim sɛ mehwɛ ɔba no ho ɔfɔ ɔyɛ kama momfa ɔba no so sena mehwɛ. Mo fa no to fa yere no to so na mehwɛ. Mpakyɛw me phone da. Ah me mɛfa phone no wɔ ha o. Mpakyɛw ɛwɔ ha. Ah me sɛ mo fa me mehwɛ mehwɛ. Ɛna wonkɔ ne dɛm da. Mpakyɛw dabi. Ɛdan wonkɔ mu da nso ato mu taas. Wadwam. Mpakyɛw dabi. Me se wadwam da. Mpakyɛw dabi. Ɛna ɔbɔ ka 200 million. Ɛna odwam deɛ nka 1 billion. Bɛrima ba, wowo da abɔnten abɔ ka 200 million. Mpakyɛw sɛ manfa mo asɛ ɛɛ kakra kakra mmom. Me se kakra kakra da bia na ɔyɛ sales sɛn. Ambulance twi no ɛda fam. Ɛda fam. Ɛda fam. Efunu abɔ w'asom pɛn. Efunu watea wo wosere. Wo deɛ ka sɛ kyɛn wobɛfa bi. Mese ebi abɔ w'asom pɛn. Mekɔ ano no. Ɛna watumi ayɛ sales, wo master sales ne nyinaa de ama ɔbaa. Adɛn? Ɔbaa nso wo nwa mu da, wo nwura ne dɛm da. Na wo sɛ tɔ nnuane. Adɛn? Adwodwo. Wano mmɔ nnwom. Ɛbɔ paa. Na ɛyɛ dɛn na wotumi tua saa sika wei nyinaa a woante wo ka? Mepakyɛ deɛ kɔɛ ne sɛ ɔno hyehyɛɛ sɛ ɔno ɔyɛ ɛɛ sɔfoba a ɔsa bɔ gospel. Nti na bɔ ka. Nti sɛ meme ɔno ɔno bɛ hyia mu deɛ ɛsɛ ma ayɛ ne ho adeɛ ansa. Na kɔyɛ. Nti ɔka yɛn nso ti aseɛ maa no. Nti bɛɛ bɛ na nka ɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Ɔ nkɛ ɛnkyɛ ɛnkɛ nkyɛ na ɔno no yɛ sɛ mebɔ ɔka ne nyinaa wieɛ no ɔno ɔse menyɛ bɛrima ɔno pɛ. Ma menhwɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ. Mo deɛ monhwɛ o. Menyɛ bɛrima ɔpɛ. Na afei so. Wofiri na ɛbaa Kumasi a? Bɛba twɛn firi pam so. Wo abusua fie wɔ hɔ anaa wowɔ fie hɔ? Woato taas wɔ dɛm hɔ? Mpakyɛ daabi. Ɛna wobɛto taas wɔ Kumasi a? Mebusa o. Na wobɛto taas Week bia na yɛsɛ ɔba na abɛtɔ so no. Mo deɛ mo hwɛ. Agorɔ ɔmpa adefo. You are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number Mese you are ɔmpa calling adefo wɔ is ho. currently switched off. Please. Wa wodi asɛm abɛto yɛn anim ɛnɛ waba ha yɛsi nkonnwa ɔba nso se ma no kwan na mmɛsa me ho a wodwane sɛ. So so wadi wo sika 20000 na adɛn na wodwane momfa ase ei nipa tere hɔ ase a ɔpɛ o na Mary ba ne sɛ na Isaac ba wakɔ bɔ me nkɔmmɔ wɔ hɔ yi. Ansa na ne abadwafoɔ a wɔhyia mu ha, meda mo ase ɛnnɛ awia yi ne akwanya a mode ama me. Mesrɛ mo anidie mu kasa kakra. Ɛm sɛ ɛɛ September no mu ɛna me ba baako yaree nti na yɛfiri Komfo Anokye a yɛkɔ fie ɛna yɛhuu sɛ obi horo kaa nti ɔfrɛɛ me na ɔfrɛɛ no meyɛɛ me ho sɛ deɛ mante nti yɛkɔɔ yɛn anim na still no ara no ɔma nkurɔfoɔ frɛ yɛn na metwaa m'ani metwaa m'ani no n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔyɛ sɔfo Na wahu biribi wɔ me ho a ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ me. In fact, ansa na menam hɔ no, menyɛ nipa ketewa biara sɛdeɛ ɔbɛtumi abɛtanehye me image wɔ ha saa. Enti, na mempɛ sɛ mede number no bɛma no, but ɛsiane sɔfo no a ɔde baa mu no nti, ɛsiane sɛ me nso so meyɛ odiyifoɔ ba nti, asɔfosɛm deɛ yɛka, ɛna ɛmaa mede me number maa no, ɛsiane sɛ memfa me number ma basabasa. Na ɛno akyi no, ɛdii bɛyɛ sɛ three days na ɔfrɛɛ me. Ɔfrɛɛ me no, ɛna ɔsɛ adɛn nti na meyɛ papa a na yɛde bɔne na ada m'ase. Ɛna mese mennim ade korɔ nti a. Enti ɛduruu baabi no, na wasan refrɛfrɛ me saa ara, nti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔba baabi a mewɔ na meka kyerɛɛ no sɛ ɔnto ne bo ase. Still na ɔfrɛ me, anadwo ɔma me nna, ɔfrɛfrɛ me saa ara, nti da koro ɔfrɛɛ me na ɔse sɛ mebisaa baabi a wote, wose mote Mɛdoma. Mete Mɛdoma kaa num, enti kyerɛ me baabi a mowɔ. Ɛna mese ɛnyɛ hwee, ɛna mekyerɛɛ no. Nti me deɛ na menim sɛ ebia ɔbɛda ahintasɛm bi koraa adi na akyerɛ me. Ɔbaeɛ, n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔhuu me no, n'ani gye me ho, na ɔpɛ sɛ ɔware me. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Awaresɛm nni m'ani so, enti saa asɛm no koraa deɛ, ɔmfa nto nkyɛn. Still na ɔkɔɔ so ataataa firi da a ɔhuu baabi a mewɔ no, da biara na ɔba hɔ, da biara na ɔba hɔ. Enti meka kyerɛɛ no sɛ ɔnsusu mmra hɔnom, na one, menyɛ ne mpena, two, menyɛ ne yere. Enti ba a ɔba hɔ hyewhyew no, ɛbɛma nkurɔfo adwene sɛ meyɛ ne mpena, anaasɛ ebia manya barima bi wɔ m'akwan mu a me ne no hyehyɛ hɔ. Ade no nso nte saa. Mekaa no ɔnte ase, enti Maame bɔɔ me papa koraa amanneɛ. Ɛmaa me papa. Sɔfo ba me ba Isaac Isaac Yes, madam. Wo wɛn? Wonyi m'asɛm mese wo wɛn? Woadwane? Yes, madam. Ah. Mese woadwane. Mese woadwane. Woadwane. Hello. Me mo bɛku yɛn yi o. Woadwane. Isaac woadwane. Menwane. Na wɔn. Wowɛn. Woto saa ho. Wo wobaeɛ wobɛtoo sɛ wo kaa wura wɔ ha. Wo kaa wura sika woadi. Wɔmfa nnidie koraa mma wo kaa wura, woadwane. A ɔkasa sa no ɔyɛ criminal ɔbaa makwan mu no a mehuu no sɛ na ɔtaatae me no ne nneɛma a na ɔyɛ biara no Nyame bɛdi kan atua wo ka ne nneɛma ne nneɛma a na ɔyɛ biara kyerɛ sɛ ɔyɛ criminal nti na mesuro no nti memaa no warning sɛ hwɛ na wansi me nkyɛn biom afei deɛ ɔfa So yɛ criminal yi na. Wo sɛ me meyɛ criminal? Nyame na bɛtua wo ka. Wonim deɛ woka. Ansa na mama wode Bible asoɛ, woatumi asɔ mu asoɛ. Deɛ ɛbɛto wo no, ɛnam kwan so reba. Bible se deɛ ɔkasa tia Awurade no, Awurade mfa, Awurade de bɛkyɛ no, na mmom wokasa tia Honhom Kronkron a, Honhom Kronkron mfa nkyɛ wo. Mary, Woatumi sɛ asɔ obi Bible de ase wo asoɛ. pɛ na sɛ wompɛ a, wososɔ no so yɛ dɛn? Ante na, enti Yɛ na dɛn da na no ohu wo mofrɛɛ fie me a, kwan? ɛno nti na da no mofrɛɛ me a, so wanse mepɛ wɔ phone so? Ɔka kyerɛɛ me sɛ. Ɔpɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔba hɔ, na nkɔmmɔ wɔ hɔ. Nti sɛdeɛ ɔsi approaching me sɛ ɔyɛ sɔfo no, ɛno nti na maa no baa hɔ no. Ɛna ɔbaa hɔ nso so no, ɔyɛ nipa bi a ɔkuta Mate kraman ase ho o, na dadeɛ. ɔbaeɛ nso wabɛsɛ wo pɛ Ɔbaeɛ anaa no mboa? ɔsee me pɛ. Na sɛ wompɛ no a, Meka wotoa nkɔmmɔ kyerɛɛ no no, so yɛ dɛn? ante na meka kyerɛɛ no, ne suban ne ne nneyɛɛ Tie nyinaa da tie, adi. Ɛna bɛrima, meka kyerɛɛ no mepɛ sɛ, wo, ɔnyɛ mempɛ wo. bɛrima a mepɛ no, Tie, because ne tie, suban yɛ deɛ. dɛn na wososɔɔ no so ara, sosɔɔ no so Ante na na. ɔde aduane ba, akranteɛ ba na wogye, na ɔ. Ante na ɔyɛ twan nipa. Adwen sɛ Ante me na paa na mewɔ me mpɛ evidence wɔ wobɛtumi ha. tie Mewɔ o Mary evidence wɔ hanom a ɛnyɛ me nko na ɔde adeɛ wei adi me o. wo Ɔde deɛ na adi me meka yɔnko mmaa bebree. me se Wɔn nyinaa bɛrima wɔde wɔn ano asɛm ama me a me mede bɛrima wɔn wahu sɛ nyɛ o Ante taste na ɔ ɔ n'adwene nyɛ ɔyɛ wo ne ne abnormal. sɛn ɛ ɛda sɛn One month. wahwɛ o mempɛ ɛnso One me month. wasi one month na yɛ dɛn One month no ɔno mmom na na ɛpressure me ha m'adwene. ɔpressure wo sɛ mempɛ Ante na ana afei nso so asɛm mempɛ nso baako a a ɔka yɛ mempɛ me ne sɛ wɔno no tɔ nkranteɛ. Ɛna bankye ne Ne ɔba wore. sɛ na ɔtumi atɔ bi awe da. Na bɔdeɛ ɔde Watɔ bi bae. ato meme hɔ. Ɔde bae. Ɔde bɔdeɛ ba hɔ ma me pam no ka Wodi. kyerɛ sɛ mɔnfa mma biem. Woma ne soa Manyɛ kɔe. bɔdeɛ biara. Isaac wote? Madam, deɛ ɔreka nyinaa biara na wayɛ nokorɛ. Ɛneɛ bra, bra bɛ face me wɔ studio hanom. Bɛ face me wɔ studio hanom. Adɛn nti na woadwane? Bra na bɛ face me wɔ studio hanom. Adɛn nti na woadwane? Ah, ante na waha me o. Wa, wa tarnish me image paa. Wo sɛdeɛ wo wo nenam hɔ nom yi, wo wotumi twa ntorɔ a ɛte sɛ ɛtom so. Mese bra studio ha, mete ha ɛtwɛn wo. Sɛ woamma, mɛ, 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 mɛyɛ, mɛ, mɛ declare wo sɛ woyɛ criminal. Mede wo bɛkɔ TV stations biara ama wo, yɛakye wo atom. Antena, bue tom, bue ahoma no tom, Bantama abɔnten so, ɛne akoa wei, baabi bia a obiara nim no bia, bue ahoma no tom, na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɔsi, ɔyɛ criminal, me, me study ne suban na mehuu sɛdeɛ ɔsi teɛ na mepam no, ɔfrɛ me a na ɔthreaten me, ɔtumi hyɛ da Ti Mary, sɛndi sika, me me ɔtumi kusa hyɛ no, da sɛndi sika to me me phone se so, one month Antena, no a, wo ɔsɛndi na sika to me wompɛ. phone so na mabɔ no reject. Na ɔfrɛ nkurɔfoɔ bɔ me charge Na koraa wonni ne wɔ hɔ. sika 200 million sɛnea ɔka no? Nante na ɔno no ɔnenam hɔ wɔ 200 million Busa no ma ɛda me, na ɔbaa Isaac ha no wɔ wohwɛ so. n'ano n'ano ahoa na ayɛ pɔsee si hɔ no a Sɛ ɔdɔ ɛdi asɛm n'aduane o. koraa wadi bi da Mese ɔdɔ ɛnti asɛm. aduane koraa na wanya bi adi na ɔde bɛtena ha no N'ano no ayɛ dɛn? Ayɛ ɛnti pɔsee. na n'ano ahoa a ɔde si hɔ nom. Ɛmfa ho, bɛrima bi wɔ hɔ a ɔde Ante na sika bɛma ne ɔni yere adi na ɔno kaprɛ ada kɔm. ɔni hui Oh, Ɔnni ne ho obi, obi. biribiara. Kyɛ ɔma Ɔte ɔhwee ɔne da. ambulance mu na ɔda o. Nea me koraa na ɔyɛ me mmɔbɔ. Nti meka kyerɛɛ no sɛ, saa nneɛma no a wo madi kan ka akyerɛ wo plain sɛ mempɛ wo. Nti adɛn nti na woreba a na wopɛ sɛ wototɔ nnuane ne nneɛma brɛ me? Wobaeɛ nso woahu sɛ me Na meyɛ wogye? mmɔbɔ. Metumi Ɔde ba a akɔgye wogye? ante na mennye. Na TV no wogye Ebi bɔ wo wɔ dɛm? koraa by force no, manyɛ Mary ama mese me TV dɛm. no wogye bɔ wo dɛm? Ante na manyɛ ama me dɛm for the first Na place. ɛwɔ he? Me metutu gu hɔ dadaada o. Saa. Sɛdeɛ yɛhyia a na meka kyerɛ mo wɔ n'anim TV sɛ ɛhyɛ me papa n'adaka mu frɛɛ no. yɛtutu firi he na egu hɔ? Ante. Me se wɔde brɛɛ me no sɛ yɛtete o na ɛnyɛ deɛ ɛhyɛ adaka mu o. Sɛ. Ɛyɛ wei naa bi na wɔn de ɛɛ. Ɛti kɔpɔ alɛ. Daabi wei naa bi. Second hand. Bi second hand nti na wɔn de pipa na na atetare ho nti me no ma waawae ahu. Na wo waawae wo mpɛ no wo gye wo gye awaawae ayɛ dɛ. Meka kyerɛ ante na mpakyɛw ma me nya kwan na me express me ho yɛ kɔ. Mate ase sɛ wo mpɛ me the word me mpɛ no wɔde TV kura ba me nte me nte paper kura mfiri ho ma hwɛ ade korɔ. Wɔde ade no baeɛ no, me koraa wammɔ me amanneɛ. Ɔfrɛɛ me a ɔbisaa me sɛ deɛn na ebi nni me dɛm a meka kyerɛɛ no sɛ me, baabi a mefiri no a mebaeɛ no, mennya nkɔfaa me nneɛma a ɛwɔ hɔnom, enti seesei ara deɛ menni biribiara wɔ ha, na me me ntadeɛ koraa a ɛhyɛ me koraa no, mebɛtotɔ no ha. Mebisaa no sɛ adɛn a wanka hwee bio. Mehui ara ne sɛ wia ɔde TV no ne saa nneɛma no agu ne kaa mu a ɔreba. Enti meka kyerɛɛ me me nua no a na ɔwɔ fie no koraa sɛ mennye, na ɔse menya aboterɛ. Na sɛdeɛ akwadaa no ɔrushe nneɛma na wayɛ twan na asɛ ɔnte asɛm ase no, wohwɛ no sɛ ɔyɛ criminal, anhwɛ a na wataataa wo nti wode nya aboterɛ. Isaac. Ɛna megyeeɛ. Isaac. Megyeeɛ no, ɛwiee sɛ meka kyerɛɛ no sɛ ma mahu sɛdeɛ ɔsi teɛ nti, hwɛ na wansi me nkyɛn bio no, mekaa saa asɛm no kyerɛɛ no no, na wɔfrɛfrɛ nkurɔfoɔ wɔ ntam hɔ ka kyerɛ wɔn sɛ wama me TV ɛna mese mempɛ no, ɛna wayɛ me sei na mese mempɛ no, na mese daabi, ɛnyɛ ntɔ ɛnyɛ ntua. Ɛna mebɔɔ me papa amaneɛ. Enti mebɔɔ me papa amaneɛ na me papa frɛɛ no. Ɛna ɔse, One, me ba no wo mpena no no? Ɔse, Daabi. Wo yere no no? Ɔse, Daabi. Woasi dan ama no? Ɔse, Daabi. Woatɔ asase ama no? Daabi. Woatɔ kaa ma no? Ɔse, Daabi. Na afei adɛn na ade no nenam a woretɔn no? Afei asɛm a ɔbɛka ne sɛ, Daa mpaakyɛw, obi a ɔkaa saa biara ɔboa. Wo nso, me ara m'adamfo paa a ne sɔ ɔba ntem, ɛna akɔtena hɔ na akɔdii saa nkɔmmɔ no, m'adamfo no bɔɔ me amanneɛ. Ɛna ɔse, Akoa no, hwɛ no yie, ne kwan a ɔfaa so a ɔwurawura mu hu sɛ me koraa w'adamfo ne me no, ɛyɛ me nwanwa. Enti hwɛ no yie. Ɛna mese, Mate. Enti da yɛn na ɔka kyerɛɛ wo sɛ, sɛ wo nso woabɔ me ba no ho ka a, ka na mɛtua. Esiane sɛ akora no, wamma wo chance wɔ ne ho da. Wo ba koraa mpo a, ɔmpɛ sɛ ɔbɛwura yɛn fie ha. Ɔde wo te n'anim. Ɛno koraa kyerɛ sɛ ɔmpɛ wo. Enti sɛ wonim nyansa a, ɛnka na anka woasɛ hɔ no koraa, wofa Mary, dɛn nti na wompɛ no? Ante na mempɛ no. Dɛn nti na wompɛ no? Dɛn nti na The way wompɛ ɔsi no? kasa, the way ɔsi yɛ ne nneyɛɛ. First day a ɔbaa me salon hɔ a mede no tenaa outside. Mehyɛ inside yɛ adwuma. Ɛmaa ne yɛ argument bi na ɔde mmirika abɔ awura mu. N'ano twɔtwɔtwɔtwɔtwɔ ɔno ɔmo nam sɛ ei na ɛdeɛn nipa koraa ni. Enti ɛno akyire yi no ɛna mesan maa no kɔɔ outside. Mesan gyina obi ti so hyehyɛ saa na wɔde phone bi abɛhyɛ m'ani ase. Hwɛ ɛyi program bi a wɔn yɛɛyɛ na mede bɛkyerɛ wo na mese mpakyɛw tena ase meba. Enti me ne nneyɛɛ no kyerɛ sɛ me me a mete ha yi nyɛ nipa bi sei na mepɛ ne ne nanante. Ɛna mamma no kwan so da. Meka kyerɛɛ no sɛ me Ɔba a, baabi a mete koraa no, mema no ntena mmɛn me. Ɔtena ne baabi, na me nso matena me baabi. Enti wo ne no redi nkɔmmɔ sɛ akonnwa no, ɔpɛ sɛ ɔtwe bɛn wo. Mesɛ m'ani so ara. Ɔse, Ei, wo deɛ wosɛ nnipa mu papa, kyerɛ sɛ me ho ɔtan. Ɛnna mese, Mesrɛ wo. Enti ante na asɛm a meka, me papa frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ saa nneɛma no, ɔmfa nkɔ, na me ba no koraa no, wɔahyehyɛ agu ne salon no anim hɔ dadaada, because wasɛe ne din, enti bɛfa kɔ. Ɔse, Daa mpaakyɛw, mentumi mfa. Ɛna ɔse, wo so woabɔ ne ho ka a, ka na mentua ma wo. Ɔse, Daa mpaakyɛw, wo ba yi deɛ mentumi mmɔ ne ho ka, na memmɔɔ ne ho ka da. Ɔtoo spray a ɔde bɛgu ne ho koraa no, wofiti do ho a na wate nti nyɛ adeɛ a mɛtumi abɔ ne ho ka. Ɛna me papa se, ɛneɛ mema wo warning. Wahu? Sɔfo maamefoɔ mesrɛ mo, mo pɛ obi ata ayɛ mo ntafere mɛnta, mo mpɛ nipa papa o. Na akoa a ne kɔn ntintin n'anim sɛ nwa na yɛapepa ho yi, a ɔkɔsi ante na akɔgu w'anim ase because you, he sweet him, he sweet you. Ɛyɛ obi adɛ na ma hwɛ aberante woyɛ fo paa. Me deɛ wogu m'anim ase saa de bɛdwa line o. Sɛ maame diifoɔ tumi de ne ne kpekusu nkerekekekei, Nigeria bɛsɛ kpekusu nkerekekekei ɛde ama wo sɛ tafiri mu, tafiri kyɛnsee no mu. Patapaanyo ɔsɛ kyɛnsee no tafiri mu, kyɛnsee no tafiri mu. Ɔde ama wo. Ɛma watumi atafere mu awie na deɛ ɛkɔsi ante na agugu n'anim ase. Nyame hu mmɔbɔ wate. Ɛdɛn nnome na wofa no saa no? Wogyegye ho na me ante na me me pagya no kɔ soro na me wɔ no firi aseɛ hɔ na me pagya no. Wei ɔfa koro bɛtɛ sɛ wei nyansa bɛ ne wɔ. Adiyifoɔ mmaa no nso, monhyɛ mo ho so, na mmaa bi yɛ mo dɛ dodo. Ɛka mo. Awurade hu mo. Aha yɛ Atɛhye TV. Share video no, pia so ma no nkɔka obi nsa. Mfa wo data nkɔhwɛ to kɛseɛ. Mepakyɛw tie me. Ma memfa nature baako mma wo, wate? Onipa biara, tie, tie me yie. Onipa biara wɔ eti problem. Mepakyɛw kɔ. Meyi nwi no nyinaa mfiri so. Yɛyi nwi no nyinaa wie a, mepakyɛw tie. Aburo tuo no, aburo dua na yɛtutu ne ne dua no, aburo tu no. Mepakyɛw pɛ bi to gya mu, hye ma no yɛ tuntum. Ɛyɛ tuntum wie a, mepakyɛw tie me yie. Mɛmpere wo ho. Pɛ adeɛ a yɛfrɛ no ɔnoko. Hmm, ɔnoko. Ɔnoko yɛ borɔde dua a yɛatwa a aporɔw wɔ mu. Yi bi na fa fra. Mepakyɛw, fa garlic kakra bi to mu fa to w'apampam se. Mepakyɛw, woresa wo ho yareɛ no, woreheale wo ho. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse. Makra wo.